Genesis ti dunum. Nsɛm yi akyiri no, Awurade asɛm baa Abram nkyɛn anisoadehunu mu sɛ. Nsuro, Abram, mene wo kyɛm, na w'akatua bɛdɔɔso pii. Na Abram se, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛn na wode bɛma me? Menni ba na menam, na deɛ ɔbɛfa me fie adie ne Damaskoni Elieser. Na Abram se, Hwɛ, me deɛ, wɔama me asefoɔ, na hwɛ, me fie nipa na obedi m'adeɛ. Na hwɛ, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, Ɛnyɛ oyi na obedi w'adeɛ, na deɛ obefiri wo ara wo yam no na obedi w'adeɛ. Na ɔde no firii adi kaa sɛ, Hwɛ ɔsoro ɛ, na kan nsoromma sɛ wobɛtumi akan anaa? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ w'asefoɔ bɛyɛ no no. Na ɔgyee Awurade dii, na obuu yei sɛ tenenee maa no.